Abusuanti nana bwachi yadom manya ne baba ko ha me no edi nkomo yaka che se ha na refreshment no etimi atodwa na ye de kan akọ asore dem akọje mpaibo yenim se de nana hwan ne den pa wode ba bedi asa wa ha no me pa cha akọ ba eja na ye kwa asore ba ye yenim se ni je na ne dia ba be pim wa ha no ye se ha nkasa dwumadie no san ne be sifa ko ha ha no mo na ya ba no se ya kwa asore abayi de aka de aka ye anije nko a ye bedidi na ya no ne ya sa na ye ho asepeye nti na ya ba ha no enti ena dwumadi a ye di wa ha yi obi atimi ba bia na se mo invitation mo a mo espese o meba e pa cha ha no mo na ya ba no obi efri ni pem e ba obi ani ho bepa mo no obi abetimi aba bi ba isese esi wo se da yi ba ti ahemfo no bebre kwa ebeba obi soso ebo fam no oba ha no ma ye de ye mpam no ye beje no feso ye ne nyina ya je ye didi ano. Okay ka bi kire wona afi no mbeba ene wona se bi obehu video yi na mini se e ma na mo sponsor ma bibi we ye ba so ene se de adwumadi ne kono so de efe efri emra me ne mo ko bebi so mu yakwa asore ya saba ha adwumadi no aye kama ka bibi kire wo mo afi na mbeba ene obi bia obenya video ahwe bi yo sabre de wire ready a opese oba no wo keka no ho no wo mra they say de bibia de danakwam bibia de danakwam a obia betimi aba na waba ba ginani ye de ahurisie ye de ahurisie ene ahosepe e baba be kan ye na naboache ho ye ne na didi na ya nom ni ya ji ye ni ama na ye fefefe ni ti na ya ba ha no mo. Okay mi ja mo akọ ka bi kire nana ka bi kire nana me mo akasa kire ne saa ye da sebre nde mi bia ma no me ka da sebre preko pe efi se wo ya papa na so so wo yo obatan papa ne ba kwa ahukire mu a wo hu obi a o manu mpo e kwa ahukire mu a wo hu se de wo besi aka na afa o ka obia ben no ho emfa ho se wo ye ni busuani se wo nya ni busuani unya ben no na ka wa asam kire no nko a dia nana o ma wo nko kwa da se even se bottom mpo na se oto e ma wo nipa no oni gi a ana se wo ho ba wo ho so a nana betu ni bottom na wo oni age na wo ho aba wo ho so oh nana de wo ye nipa nana ye nipa papa wo ye chese me hu se de misinka no wo ye papa bia emfa ho se ye ne ba na se emfa ho se onya ne ba obetwe wa ba ne nchen afutuo bia e se papa de ma ne ba de opani eno a na wo ye se o de wa asem ba se ye court asem se ye den wo de ba obeginem na obeba na ne adi akire saa kosi se obehu se bibia asettle down ama wo akasa wo asem no wakoma to yem na wafre wabusa se afide wo ho ato akasa ane a ansana wakacho se ko ne sa dia eni obema ya di so trantwe saa nana de oye ni papa mampong hanu efiti mampong efiti kumase nipa bebre kwa eni no je de o ma na nimu da de wo pa na nimu ko ade wonim se de papa ne ho sitie papa ne sitie oye wo hini mi hu no wo hini obre ne ho ase da ese ida o friend ma ne ka kire wo mo se mi pa me ye wo hini mpo we do ya mi sisi dada Yakopon FM na ti se wa mi ma wo se le mi si sum mi nyame no o so sum mo de esa de ebe ye ade ama e ma wani miri wo bia de ye wo no ma wani so na dani nyina la wo so bompa ye ese Yakopon se obi de empo a wo no ho na wo pa bi no nyame so mfa bi no mo se o mo wani akobiri wo bia de se wo kwa kodi bone na wa kwa ko pa bi de da bi na wo fa sa futuo ni ma wo da oye ni papa nana de obi a oni ni bia ni se o sitie kro benim dede onya asam a yire ne so pa obon se nipa ko no bedi ho akoni aba ko si se obehu nana na wo hu nana wie a bon se nipa ko no na koma ato ne yema ka se papa am di ma asem ko no ho yidie wa ma me ho ato nana de bia ni se o sitie mene unua ba ko edi nkomo o ka kire me se empo emfi amaduri ni ade nyina no se ekoba se ahokire biba mo frɛ na wotimi ka se wo ma musika nyina ye papa asemi ni wakobo suyi
asɛm yi no wakan papa me ka me fie a medi a kyerɛ wa wo kura be surprise o esi duru ba bi na sɛ me ho kyere me a na me kɔ papa no ho no mu a wo sɛ wo de kɔ mɛfrɛ wo bɛfrɛ wo no na wo settle opani bɛfrɛ wo no na kyɛ sɛ wo ma ɔka wakoma ato wo yam ɛno nko a de papa me to so anka masɔle wate me se me kɔ awale ase me kɔ tena awale ase na me wo ho no na da me ho ba kyere me a me fa phone afrɛ me papa no home so wo home so da se wada ani akanya ka ya frɛ no ayi na Gyaasehene wo be ya ma wankasa wo frɛ na ka kyense nana afide wo mama koma to me yam wo ma me ho adwome baby ya nyinyina dure ohwe ye nyina me say wankasa we de no ho ya machine da bi nkwa de wonka bi da so baka say we de no ho ya machine wonka bi da wonfa ho ye de anya ene obefrɛ wo obetwi wanim na wode wasi baby esese wusie na omo hu gyina ble na fasika afamu de onfa bibia nkame ne ma onfa bibia nkame abontensofo onfa bibia enkame ne man bibia wani mu bia no omo obia soso enya ne de ne kyefa ewo mu esese wode ma wo no onya na ho atɔ afa wusia na ye ni gie nko mero ase na me bisa sɛ me jam akɔ waka bibiri ade ba ko be pa na okae ewo nana ho efiri wo mofra se e be pem se wonyini opani buache mi hu ne me nkampo mi hu asɛm a me nkampo sɛ wo ya ade pa na ade ni so ni panyina ni encouragement obe encourage you bia obe kyase the way you ofra wa ahoho bia wo de bɛyɛ no wonya bia mu kura wa akwakoye ade ni ofise ni panyina so ni panyina ni no obe encourage you akacha wo sɛ ye wo ye ebeboa wo obe encourage wa kosi sɛ wura fi ho mpa woni beba ho so no akwakoye fiti me ma ofra sɛ ade a me pepa ayɛ na ade be kwa sɔre e kwa kɔtɔ nwom no ne ofiti ya no aba na nsɛm be ha ye me no akɔtom atu no akacha sɛ next time otu a no akyerɛ wo sɛ mistake bi ba ya no akyerɛ wo sɛ ya ye ni sei nti firi honom ama me panyom papa enyom to pa de oni mani nyina obi apanyom na sɛ obesi ayɛ wo no wankasa no wani bɛgye ho hwɛ ayifo a omo honom enyum tufo ko na abetena honom kwerisan abetena honom no wo mo betena se abeto ndwom e de ama no wo tinyum sɛ ya wadampa na wasɔre oton so wo te sɛ obi tonyum a bo nsɛ wo sɛ ya kama no tum obi tonyum ha na mintie bi na ni gyenyum ho papa wo encouragement mind uche sɛ wo no de me se emfa ho ne de wo ye emfa ho sɛ wo ye ketewa na emfa ho so sɛ wo ye kɛse de sɛ wo de ma obi a wo de be ma opani buache ne mani nyina do no wo ye nkabo mu papa obeka mu abom wo se pra yi ba ko ebu na mmom ka yi aka ne sɛ wo ka bom a ubu a emuda enti me bia oboa ya sɛ ya me bia ne be ka bom a obi timi emu yes sir yati yada se enti yada ye ka kyerɛ sɛ ye be post video no na ewiase nyina hu adanse a would edifa o papa ho enti wo kwa Facebook GH report YouTube GH report no akwa kohwe won say won ankasa wo kan aye okay ti e be sakasa all right so awusi aye guso ye didi enkomo ahodo na dwumadie no enche na atimi ahyase e wa no nyina Asante Mampong Gyaasehene ene na odi ni 85 year anniversary. In fact nana ye bi pa wo ba Asante Mampong ene chesenkro atwa ho ahia de a obi bia ebo nana abaso ye pa esan nyuma pa obeye ye ne man kra de na ye nka kra dodo na na aka ensempa hodo na e de afa not say ye twa ma papa na wu ansan ya ka ne ho asem papa da bi we wote ase de o se etimi ka ne ho asem papa na ye ma ewiase nyina hu mo ne mo papa no etimi abo na ene ye kwa asore na ye kwa asore na chese ne baba ko ene 100 million no yi se ye mfanye ade a ebe ye enkaidum e de ama papa no e wo asore dem ho ti which means papa no almost ne mane de obi bia e fili papa no brutal nti abusia ye bekoso na ye ne panifo ahodo na ayetwe enkomo na omo so etimi edi na ho adanse ensem ahodo omo kaye de fa na ho nyina no omo etimi akabi na ye nyina yetimi afabi e de to ye hofo ha GH report on YouTube GH report and on Facebook no GH report obetimi afollow ye o pese o follow me personal account so eno so journalist Kobi o follow ye betimi agate in touch na ye de ye ho nkomo yes abeshia